nhwehwemu esi biaye kese a ode ye sciatica nhwehwemu no ema ye behu se saya wa ye ti free esisi achi fa ye to ase fa ye nema besi fom no se koba se ehututuye eye woya na etwetwenwa na eye sciatica sciatica nimdie ya 21st clinic of baye etumi aboa ayarefo bebre ama omotumi adiomo ho efri sa omoto asintini na etwetwe omunumu ewo mu se ayaresabia bebre enso kase omosasa sciatica yade no bi nanso se original ne wo ho a yemfa imitation emfa nyehwe 21st clinic nko ne ayaresabia ewo Ghana ha enam no kredia ewo wondwumedie munti na wotwe bia obia phone lines to ho ma yarefo ne won dinkita ho wo radio so sciatica manfo nim se 21st clinic esano danchen a ye wo yade bebre wo ho a wo radio so no yate ho adanse bebre se 21st clinic etumisa te se eye esichire yade akoma yade osa awo mu sensem enam yade wachika se eye wo ya etutu woni so ene briwo wo dwonso ntentem wo honam nyina eye wo ya wotifa edwaw woni echi epopo wono fa ehihim wonai na wonsa aye titiriti ana emoye dududu ama wontumi mpagya se eye yade nkoa na etete wo efri wuti beka wona ase na wo pe ayaresabia edi no kredi besaw yade dia eno ana 21st clinic minim anamondo do wotu efa wo yade ho eye no kre se wo do yade achini ache nanso kawa komato yem efri se 21st clinic eye ayaresabia otwewo na wajiwe free wo yade nsem wo Ghana ha ye won krabata no bebra ebenwo wo bebia wo bia ye wa Accra Tema Domi Kaswa Takrade Takwa Obuase Koforidua Nkranza Tachiman Brekum Goso Sunyane Dwaboso ene Kumasi ye adwuma efri dwada etikosi meneda holidays ni nano ye adwuma freyen ewo 0540 311 na yenchiro ye chira kwan no ye 21st clinic na clinic of your time 21st clinic still the sciatica expert Omai adehia ya mamu nyina mo aha na yenka nkyere mo se mo ho etesen ye bisao so ho nyade a na 21st clinic ye yebo ho de road ya kyere we misrawo pa ye kyira kwan ewo miamia hodo a yate ye ho agumo ewo eye omai Ghana emrono ene mantam ahodo ni mu na ekwaje wa yale hwe efri ye nchefi se ba yade ahodo nyina situ a ye ne champion ye ne expert na ni titiri no ene sciatica yade ya eso sisi achi eye enti na wo na na kyese etwewa efa oto ase akọfa onamro mu anasa wanantu ho na atiesi wo nanti ne ho mesrawo entna se emma enkawo ento from sciatica yade no 21st clinic ye ne expert ene yade enkaye nyina 21st clinic na the sciatica expert wonom ena awie yatna se ewo healing point dwumedie so ewo Sompa 3.1 no wonom aso yasena wada omenti no yede dwumedie eba besom wo Sompa yesi abribia no wapomde ho nsem no ya na edayabem eho hia ye nti no ye ntoto na se memende bia no donkubo se ya na eye healing point dwumedie ohene yire mame ekuya yeboa esia mame gemedwa sana na school fees chief executive producer wono so eta mechi pampe ebo mechi dom efiaje wa akode nketesia nyina ka ekire so eka me ho ewa hase no betene nka wapom den kase no so sanso so ena ye beti ye nua no mo MC a ho no wonom so enka na se wonom emo afise wada omenti no ena wo hweye ewo kasafidie so otie ye no na ye nua no mienu papa toast wode eye Joel wonom so free nkranza abeka ye ho ewa hase no ye do munyina so munyina eboa yen ama ene awie healing point dwumedie no etimi abeda wabusiafo ye ka chosa Sompa 93.1 kasafidie hase nya hanko a ena wutie ye other 20 affiliate stations eya de dwumedie etwa fa wonte no wode wani kiremu ewo sunyane a ehwo eye Sompa 98.9 Sompa 98.9 enkranza enso ye Fabia FM
wode wani kyerɛ mu ɛwɔ wankyin so a ɛyɛ Ewiase FM Nejay FM ɛwɔ Ejra Asta FM ɛne Agenkwa FM ɛwɔ Techiman na wode wani kyerɛ mu obrekum so a ɛyɛ Kechre FM Witness FM ɛwɔ Sefwi Debi so sanso na Sefwi Dwabo so ɛyɛ Radio Rainbow go so ɛyɛ Success FM Eastern FM ɛwɔ Kofodua Okwaw FM ɛwɔ Enkoko Dynamite FM enso ɛwɔ Takwa ebusua bɛte enka ɛwɔ hɔ Connect FM enso ɛwɔ Takra de sanso ɛna ebusua Power FM so ɛte enka na sɛ wɔto ye program yi ama adehye wɔ enka ne mpɔtam so ɛtimi enye bi ɛtie Bowani akwahoma ewo dwumadie eso ewo Facebook Sompa 93.1 Sompa 93.1 anasa Sompa TV Ghana 21st Clinic anasa Bosiatica Research and Treatment Center and also ewo Facebook inji won search inji hono eyade a wonsa ebeka yen na eno achiko YouTube na subscribe ni nyina na mayen eno so no eya Sompa TV anasa 21st TV Mr. Wia subscribe sama like ne comment sa share ma wonu afisa pom de ho nsem we no eya na ehia papa ene ye ntwentwen ye na se ye bebo ne tew ne akwafi age wo akode ho na ansa na no meka cho se ne so healing point dwumadie fo ye wo bi e de emma mo efri se bread do na no eya na obiti wa wo se mebo ehhye me ne tituru kura no ene se aduane afa ne minimo awie anase wadidi awie no oje ne ho a enje eno ena ye ba beka ho asem ede achro na dodo na no eya na owodin ya wode efre no ne nyina no eye gastroesophageal reflux dodo na enso e kan ged anase burning sensation abe heartburn so koko ehhehyo san ntie no na ye ba beka ho asem Dr. Eric Mafo Agenkwa ewa ayaresem ye hia ne nenso da bia ye tiri ye mame kwama na akwa aba mra Dr. Adaroma memo akwa aba mejo so na wapom to say and now 21st Clinic atade ne fatal say unso dey fatal pa ayi ka say Dr. Blessed Foster ka say obebra me ne afieje wa akode 21st ntoma enyama ye ntimesro ye di jawa ne ye di aso se wo na wo hwe akire ntimesro ntifu ne ho apegyafo ho eya ye adom na ye sanka me pekaba ne srete pa na me fanyu dwumetena program so why na be fata ye wa me ne afieje wa akode afia do be pam ne de any straight dress ni so open straight dress yo enti Dr. Eric Mafo eno no me gidi ye se apomode ne ayaresa ho nsem bibia gina na akwan so e wo 21st Clinic ye guso a ye adwuma pa ye danyame ase enen so ye wo bi e de kyerɛkyerɛ ebusia Dr. Eric Mafo ene yakɔ ne nkyaba na fe me nkom yan kata market esia getesia fo nyina ka kyerɛ plantain chips oba akɔkɔ afia gye wa akɔde na ho te sɛn ohene yire nyame adome ho ye pa enen so ho aye fe pa that's it yo yankɔ ne tew enne de na wo e de ma ye fa apomuden ho ensɛm ho me ne metiefo aye krado afia ohene yire medasi meche tiefo mo maje brehwe healing point ewo Sompa TV and I feel mutie was Sompa 93.1 FM any affiliate stations na ye che obi a apomde kase mre na edru sue na nsem no de obeti ne kase mu bi eni dwumako bi a ensha abayase akwakoye ayafo mo enya kokram ewo Komfanochi Teaching Hospital makoye mo adoye sanso so na Dr. Abba Folsen ono so de aba betu dwa se obi nya moja broso a eno nkyerɛ se oba bewu won se fufuro mu so na dwumako bi so ensa ahye abayase omo akọ asuku sahudu mu akọ kyerɛ mayo no se ne ye sanitary pad Sompa FM abusua we ne nsɛm a emu pie ne di tie ne di hwɛ ɛna mde ba beso mo sapomden kase ɛwɔ Sompa 93.1 FM ɛna afi Sompa TV so me amaje bre age penny ɛde kase ɛsom wɔ midin afia eje wa akɔde afi kase ni kyerɛkyerɛ mu enie Kumi Yabua Memorial Foundation eye dwumakuo bi a ensha abayase no makɔ Komfanochi Teaching Hospital a eno ewo Kumase aya sante mantemu hanum sei akɔye se bia yafo a omo yare kokram omakɔ akɔye omo adoye ama obi bia enka ne sika no 10 million omo eye emma edu nti ni nyina kabo mu ebe 100 million eye enka ne titi sika no na omo ye saa adoye
de kyerɛ ani so de ma kumi yɛbo a ɔno wanya ne baabi kɔ na tibrekes a ɔda kumi yɛbo a Memorial Foundation Mrs. Saraba ɛyi ne mpaboa de hyɛ ɔkapsamafo a ɔda dwumadie ano ɛyɛ ɔsɛe bonso Shadraka no ɛma ɔde nsɛm bi to dwa oncology department a ɛno Konfanochi Teaching Hospital ɛna wɔkyerɛ mu sɛ adɔyɛ fɛfɛfɛ ɔmbɛyɛ ɛde ɛkyerɛ 1 year anniversary a ɔmoyɛ de ama kumi yɛbo a wanya ne baabi kɔ nti wei ne adeɛ fɛfɛɛfɛ a kumi yɛbo a Memorial Foundation ɔmokɔyɛ de ma ayafo a ɔmoyare kokram ɛwɔ Konfanochi Teaching Hospital. Yɛkɔ nsɛm foforɔ mu nso a Dr. Abba Fosin ɛba akoma mu yɛadehwɛ nsɛm de a wabene mu yie paa ɔyɛ cardiologist a odi ne dwuma wɔ International Maritime Hospital a ɛno ɛwɔ Tema na ɔde aba abɛto dwa sɛ obi yare ɛyɛ mogyabroso a ɛno nkyerɛ sɛ ɔba abɛwu mpempi no sɛ obi ɛyare saa mogyabroso yɛ adeɛ yi a na sɛ dɔkota pɛm buka kyɛn sɛ ɔyare a na ɛde ayɛmhyehyɛ sonku bi aba abɛto no so ama nipa no afei ɔntaa nkwa yaresabea koraa ɛnkɔhyɛ n'apɔmuden nsɛm ho ɔnkwa nkɔyɛ nhwehwɛmu wɔ ne mogya mu ɔsi wei ɛmmoa si eka cho se wanya mugyabroso a ɛwɔ sɛ mpempi no okwa yaresabea hyehyɛ a doctor bɛhyehyɛ de ama wo sɛ odi so no mundro wodidi yie ano bɛboa krampo ama watimi akon de yade so enkunim or the same way to dwa or your health our collective responsibility a omudi e Tema regional officer eno e dwumadi omoye e de kyerɛkyerɛ kwan a nipa bɛfa so ama pomudensɛm ahia no ana mpo ma o sɛbi omunim nimde e apomudensɛm so no ombetimi atibie Dr. Abba Fosin ono anso so na ohwe sikasɛm so wɔ Ghana Society of Cardiology ono na de sansɛm we atudwa si e konsɛm foforo mu nso a dwumakuo bi a enhya aban ase African Union foɔ omo akwa schools ahodo a ɛwɔ nkronkitua mu akɔkyerɛ maayoa no sɛ de yɛ sanitary pad yɛnyina yɛnim sɛ de sanitary pad bo esi ayɛ den afa paa ne bo adin yie ti eba no saa no a wɔn ma wɔn nya sika mfanto sanitary pad yi eba saa na de ɔhaw aba abeto wɔn so ebi mu kra nkɔ school ebi wɔnom so ɛnam saa yɛ so na ɔde akɔyɛ memasɛm na ɔde anya mprewanyinsɛn ɛno mu na African Union fuo yɛ akɔpie mu wɔ schools ahodo a wɔn nkronkitua mu akyerɛ maayoa sɛ na yɛ sanitary pad na pad no etim oba edi dɔnhwe ɛnan a ɛwɔ sɛ ɔbɔ foforɔ fi sɛ dɔnhwe nan pɛ na betimi akonteni ɛboro so a ebetimi ama ho asɛe nti ɔma akɔkyerɛkyerɛ maayoa sɛ de ɛyɛ sanitary pad ɔkɔ no ɔmo de ɛyɛ ɛka ne sɛ paneɛ ne nhoma ɛna kɔkyerɛkyerɛ ɔmo sɛ na esi ɛnwene saa sanitary pad na tibrekes a ɔda no Madam Moloi Nate ɔno ɛna da African Union ano na wɔkyerɛkyerɛ ne nsɛm na wɔkyerɛ sɛ saa ne so adi huni ɛba n'ani so wɔ bra dwumadi ɛfɛ ne flagship program a omoko schools ene nsori ahudum ko kyerɛkyerɛ maayoa no kwan ombefa so ama hunidie nsɛm atimi adimu o mabrabom so mubu o nsa no a ɛno nam saa yɛ so na wonya anisuade hu sɛ maayoa ne pinta eni sika de to sanitary pad ɛno nti na wɔde saa adwene baaya wakyerɛkyerɛ o mo sɛ ne yɛ sanitary pad enti we ene enigisɛm a ɛyɛ African Union makɔ akɔyɛ de ama schools ahodo a ɛwɔ nkronketua mu abusua akaseɛ no asi mi ameje bre edebeso mo mi din afia eje wakode obetimi afre mi ketesiafo ka akire ohene yire maame akua yebo a esiama otoade aka eso madam nyina ase ama mmoni tie ne hwa adehye afia je wakode nketesi nyina ka akire beda no ase na kase bo no afia de ode ba ye me depa ne wo ma so makwa akɔkyerɛ maayoa na omoskum ne sanitary pass ne ye na ye da wo no mo ase ye hefo no no a African Union African Union Nyonu omo ya dwumakuo enhya aban ase okay non governmental organization yeah. Okay no makɔkyerɛ mo but oba ebedi 4 hours na wasesa no abɔ eye chese ebinom de ntomago ne adeade tiro adana Dr. Eric Mafo ka ho asem na ya na ho nsunsuanso no so timi kofa infections ne ade kora bounce no omo hu yese ya na eye say is better say obi be kyerɛ say de yesi yi ensom na dance abribia no obekwa akoyi ama on say no na ye where the menstruation day yeah inti yem say no mo nam so a mo ekoye sa ne man inti ye bebo wo no mabaso on say dru ho na kofo dodo na na ekoko kochiche school for sanitary pass ne ade but after that no what next akura na eden ya bosumi bi obebu ne sadok inti when me gide so my ade ye mo mabaso good attempt yeah afia ye beda was Dr. Eric Mafo adaroma mo akwa ababi amejo so
Ewusia wotie Healing Point dwumadie e wo Sompa 93.1 Brekrona Misro Sompa TV. Sompa TV, multi TV decoder ne so no yade a wo hwe live e wo honti akoseche ye na wo so edi dwumade na chebetimi aboa wo akwanua sanyina so bambo bi hu wo wa wo betimi abo ho ban e de afri yade ho na enumpo no ama meche wansa na wetimi akasa wo kwa akosa mpanyi se bambo atrema eye cha yare sabo kitiment Healing Point dwumadie fo eye nya so na nya bre na etie ye dwumadie na ehwe ye doctor wadaroma ene de edabema so ni o gastroesophageal reflux ya na ye twanitia e kan say gerd na dodo na so ehu ni say ye heart your friend is say heart burns ya na obohehye obi wo hwa na obohehye ne say na ya de we na nkasa sitie wadaroma. Okay, and then medical asan de enchia kese de ama Sompa FM and Sompa TV and over the 20 affiliate radio stations. Say abreni na omunso etimi de fire program live ma etiefo ne ahwefo nyina etimi etie bi na ene no said ye kanka no ye hwe gastroesophageal reflux dodo na no ye twa no short say gerd and say heartburns na before that me pese yetimi ehwe video bi na enchiremu bia na ewo honom no yetimi ayeden ato aso this a video na ready betimi ahwe. Okay, school fees be ya dom na or the video no atoso e de am doctor me actually na the atoso. Okay. Your esophagus or food tube to your stomach. A muscle called the lower esophageal sphincter controls the opening between the esophagus and the stomach. This muscle remains tightly closed except when you swallow food. When the sphincter fails to close, the acid-containing contents of the stomach can travel back up into the esophagus. This backward movement is called reflux. When stomach acid enters the lower part, gastroesophageal reflux disease, or GERD, is a condition that causes the burning sensation known as heartburn. When you swallow, food passes down your throat and through your esophagus or food tube to your stomach. A muscle called the lower esophageal sphincter controls the opening between the esophagus and the stomach. This muscle remains tightly closed except when you swallow food. When the sphincter fails to close, the acid-containing contents of the stomach can travel back up into the esophagus. This backward movement is called reflux. When stomach acid enters the lower part, gastroesophageal reflux. Better say ewo video ne kaka watimi show akere no. Na before that ye behwe yen first image. Okay. Na yetimi ankasa de enedwumadie no ahyehyɛ so enti wadaroma o hwɛ wɔ Sompa TV ana multi TV ne wo fia Mr. Sompa TV na wakɔ na sɛ wobetimi akɔ Facebook no Sompa 93.1 ana sɛ Sompa TV Ghana yɛde mfonyini nyina egu so about 21st clinic ana sɛ Sciatica Research and Treatment Center Facebook nso a wonsa bɛka YouTube no so Sompa TV ene 21st TV Mr. Mo kɔ hɔ na mfonyini na doctor de egu so aye nyina hwe na yesua bibi wo mo no yetimi edi echebe doctor Mpacho yento aso mfonyin na good TV ne so enti enen de ye ka ho asem se gastroesophageal reflux ye hu se eni din no eso na se ye ka se gastro a ejina ho nom ema o stomach. Okay. Aha ena esophageal no nso jina ho nom ma wo esophagus ye droben na aduane ye de fam ansa na ekogu ye ma na ye esophagus. Okay. Ena se ye ka se reflux na se adie bi baabi a se bibi egu baabi na asan kɔ n'akyi. Okay. Enti emfa ne se bibi kɔ yefun ne mo na se san bo ba wo soro a eno ye cancer reflux. Okay. It means baabi a de no wo no asan ye den aba n'akyi. Wo san kan ye den tisa. Enti se ye hwɛ image na o ma we no mo hwɛ Sompa TV no. Ye hu se image mi no ene da so. Na de da so no yefun a chema bia chemato bia nya den ema ho na de edi ho no nso ye yefun nso a eno nso we bi kakra chemato bia den aba ho na ene no de ye cancer dodo na se de ye kan se heartburns ana se gerd ya ye ka ho asemi
say ye fa ye fun na ankasa acid ankasa ewo ye nipadua no na say ye stomach no na eboa ema anuane bia na ekoso ewo ye nipadua no etimi eboa ma digest. Okay. Na obi be hu se we dompe a ana o dem fan say mistaken na wo mni dompe a ya na ye den se bia se bi obehu o wajanan mu na ye hydrochloric acid ana se acid na ewo stomach no na na ne dompe. Okay. Nti ya na ye den se hu se wo mni dompe a first no bu se ne ye de etei ye de atwa na atoyem ba se toyem a obe try se bia anka o ko baby so anaso anka wo be hu se dompe ni ye den but eya na ye den se wo be hu because of this acid way eno na etimi ye den enane se dompe no nti e kire wo se acid anka se wo ni padua mu anase wo oyefun ni mu a we no edi djuma bebre na se ye hwe image na ye hu ne se ye ka se yare we eba e kire se aduane na ko ni padua mu no ye was sphincter bi ana say ring bi a eda we no oyefun no ano enti emra na ye hwe image no say aduane ni wura yefun ni mu wi a e was a ring na na say sphincter no etimi ye den etimi close na se ne ye be ya acid no ebetimi aye aduane no ho ede adwuma na ye ka ne say sphincter na say ring no wo oyefun no ano no say entimi aye den anclose a na afi de acid na say hydrochloric acid na wo yefun no na afi de abo aba osoro anase abo aba wo menemu na because ne say acid no ewo djuma ankasa edi ankasa wo oyefun ni mo na de enti a acid itimi tena oyefun mu kra na wontimi enti ya say ye wo ye enfa kete bi a ese oyefun ni mo na amaman so ye den ewo oyefun mu eno na etimi eboa ema se acid ankasa entimi nka oyefun honam no enti ye fa okwan we so na ye de atu obi afo se obi a o ma waduro se amaman wo yem na onu maduro no na eyi amaman no ebeduru mri bi na na se no obemma problem ankasa ewo oyefun mu ewo se amaman no etena oyefun no because of say acid na ewo oyefun no no nti no eno ena se we na ewo mu a na se acid no ebegu so a entumi ma enka yefun we de na ankasa enti se wo no maduro na o se me no maduro ne amaman a eyi na so ye no sene nso se eyade ne se wan ankasa no upra wo ho enti eno bebre na ye no se ye di yi amaman na so ye no no ko ku ne humpo yes asa o kasa be hwe wani mu den last 2 years and last year ya yetwa mu ya nse ye besi afi we mu Roman Hill papa bi a wote ho wote ne store no kama mo ton ro yi bi ena na fusu adan ya wo ma na drama na papa ne nom ya rane ya ma ne so tete ne koto hospital papa ne ni ho bi wa free ti ya wo na ama ma adwuna kosi so pa enti no bebre na no ya na bebre na adwen enye de enkoso sa wo se amama ne tena yefun no because of say acid we e ka ho asem sa ade a wo mini dompe na etimi na ne no ade e din bia Nyankopon ni nimdie mu na ankasa eno de se amama ya ankasa den we no ewo yen yefun mu enti na nipa bebre na se ya no mu no maduro so mu yi o mu sisi mama amama bia ni yen sisi mu na ni nyina no ewo yen yefun no because of say acid we enu nti na sa amama ne ye den ewo ho no send ye be nti ye kan se we no o stomach no ana se wadi difro no ring na ewa no se entimi anclose yi a acid no ebebo aba wo menemu na eboba wo menemu na fe de adikro ankasa ye den aba wo menemu it is in on ye can say heartburns and I say esophageal reflux ye can say acid na wo yefun mu no a eboa ma digesting nuane a eko nipadua na say yam nuane no say ring na yefun na no say entumi anclose and say ebia eno ene de say ohawe eba nipadua ne so. Oh, okay. Not just a course in the crampon already. I'm saying, it's already a course, and is even unknown. But you will other
courses nso a ɛno nso timi yɛ den nti ɛno na yɛ the major course ankasa okay sɛ ring na sɛ sphincter na ankasa a etimi emia yɛfun no ano no akwakoyɛ sɛ wakyekyere biribi no nti sɛ ɛsane a deɛ ɛwɔ mu no nyinaa bɛyɛ de ɛbɛba abɔnten nti ne main course no sɛ yɛfun no ano no sɛ ɛntimi anklusu yi a acid na ɛwɔ oyɛfun no anka bɛboa ma anka etimi ayam aduane no ɛbɛbɔ aba wo soro okay we na yɛ the first course a yɛn second image na nso yɛ de to so a ebetun nso ɛho other course okay and na school fees be ya dom the second image na to ye kasafo nyini so ama na doctor the other courses no so etimi ato so doc dem say why na sa ma yenti ye na se na to so won say de na ye kan say e ba sa ankasa e de ekuru ankasa e de ba wo menemo no esan say and was say acid now enye ne tena bia ne ho nti ye mfa ne say ye hwie acid bia ankasa de gu ho sana edi ekuru ankasa ebeto wo mnemu nti en third image ne nso no na kasa efa more of the courses okay nti yebedi kan nso aka se obi a oso anase ne mu eyedu okay eno nso yade a etimede say hard bends anase ged ya ye kan ho asemi se oso a wo fat na na se wo srade ne ye de edoso eno na eya na srade no na ema wafu no eye kese na srade no edoso oni pedo na ema wafu eye kese no e de pressure ankasa ebeto wo yafu na ankasa ye wo stomach no eso it is the pressure beto so a esan se acid no eye ensuo na enti no ebe mia no na afedi ama ensuo ni bia de afri anasa acid ni bia afri wo yefun mo ada abo aba esoro okay enti ye kan say obi a obesity anasa obi a ni mu ye bibia anasa nipa kese bia na eye ade nso a ebetimi nso de say get ya ye kan ho asem anasa acid reflux ye kan ho asem na de wo bibre nso ye apemfo oba bia nyinsen a eya na hard burns ebo hihye ya na edoso enya aduane na opemfo no udi no na ema obo eye da hihye okay na emom de etie ne se awode ne ye kese no the pressure ankasa ma oyefun no okay anti pressure na de ma oyefun no ebe ma we no acid ni bi atimi ana abo acid ayi ne so nti omo de no same way to say obi a obesity no obi a oso no ono ni mo de eye srade no na ama yefun honam no aye kese na ede ohawa na se pressure koto ne yefun na ankasa so na ema acid ne ye de eboba ne soro na omo nso a omafanyin sen ne nso no esansa wode ne ye kese nti ede pressure ankasa to yefun ne so na eno nso no acid ne ye de eba soro nti ye kan se ne oma we nyina nso ye course ankasa ebitime de se hard burns anase obi a ne boye den ehihye no nso atimi ede aba na de yesan ka fa ho eye enuro aduro bia na caffeine den ewom especially most of our painkillers no to obi ho ma wanom ahotutu aduro bebre obo bibi ye ne kra na wo se bi okọ hospital no na otototo ahotutu enuro bebre eno no ebasa na because of caffeine na nkasa ewom no eno ne boama acid edoso okay enti na acid na nkasa produce oni paduam no na painkillers no too much painkillers ne so a wo take no eno so boa ma acid no secrete more enti se ba bebre na afede akwakoye se wase nsuo na agu bucket mu na ya abuso saa na eye enti dodo na afede atimi asan de aba obo na ede se abohihie ede ebrel okay na omo nso abibia no omo pe we nensa we no ade bia na wono bia na ye alcoholic beverage bia no nso ya de nso a etimede se we get ya ye kan wansa na se hard burns etimi ye de edeba esan se ensa na wono no normally wo eternal property ankasa ye de ewom okay na ekoni padua mu ankasa ema wo acid level na ankasa na se mani padua na ankasa no secrete acid more enti no the more na ye can say in the whole 24 hours you know ye acid ankasa stomach ne boa produce no 2 liters
Okay. 1.5 closely to 2 liters. Okay. And etimi they produce within 24 hours. Okay. It is a would take more of alcohol now. Ebema uni peduan produce more than that. Okay. And say produce more than that, and the chances in say bit me abo afa wosoro ama oboa den ahyehye wo no we no very high. Okay. Nti can say omo wo when alcohol intakes no so no ana say omo tan no nsa bebre ne yade a etimi ede den eba. Okay. Nti ye wo other risk factors in so a repam no ye be ekoso. And I know who are some lodgy Mr. Ahumachina wo bo Mammy esi punumu adan atwa me kwota mesra wan hwe ya said the doctor esi di enchiremu emaye no abribia no be complain say obo hyehyɛ na so no na enam wan kasa wo ne ema bia ene wusu ne oban bia wo de aba be kan ho a entime mo doc ya dance na potoka say me be ka be say risk factors yes ene ema sesa obo hyehyɛ eba ene ema bia de be ba wo so wan kasa na be ma ho afa wo yenti ye fa ne sesa ne ema no ebi ne dian. Enti the can say mostly no risk factors no eya na mpimpin yen can say ne yen causes ni nyina no eye asese kakra. Okay. Na ensonso ye kakra ya na eda say causes any risk factors ne say causes ne ye ade a edeba. Na yen risk factors ne nso ye enuoma bi a onipa na angasa betimi aya betimi amananya say hard bensi. Okay. Enti ye can say when obi a odidi anajo pa bibre obo ma ade asa instead say bia obedidi kakra bi no na wakwa kodidi bibre na odi bibre nso anu asan koda ni nifa so. Okay. Obi a oda onifa so bia na so no obeda oyefun na ankasa so oda o stomach ne so enti na yes when a cause indigestion. Okay. Enti say o pese say oda na jo a na so pese aduane ni timi digest fast wo se wo timi da obenkum so o down on your right side and kasa o beda how a position of the stomach na o beda so. Okay. Enti na be causing indigestion. Okay. Enti in order say o pese wo prevent more heartburn say o pese wo bo ebe de ebe hyehyew ana say get ya ye ka ho asemi o pese ebi ebe ba wo so ana say wo say utimi eti wo ho free aduane bibiri a yedi na najo no. Okay. Because a basa na the more no ma when a stomach na chance say was say o produce more hydrochloric acid. And the more na o produce hydrochloric acid no chances ne say e betimi iron abo aba obo no very high. Okay. Nti ye kan so mo mudidi anaju bebre ne nso yade a betimi amo anya say hard bensi. Okay. Na omo pe spicy foods. Enuane mostly no fat foods na mfan say enuoma ye de spices enuane ye de spices aye ya de a obi be kan say bia me di spicy food that then e be betimi na adwin nyina so ye ne say bia anwa no enya anwa no na emo e cause but say kan say spices and kasa spices are more of acidic. Okay. Enti no say we di spicy food na enya aduane ni mo but spicy food na wodi no ebe trigger stomach no ama releasing more hydrochloric acid. Okay. Enti the more no inti say o tie these spices to aso a na wo signal o nipadua no ema releasing more hydrochloric acid. Enti the more na we take spicy food no o chances say we betimi anya this heartburn no very high. Okay. Enti we na advisable say u take more fatty intake e was say utimi anase spicy food e was say utimi ye den we no etiso because e be ma acid na do so ni pedua ni mo e ba san so a ebu so a we say e bi pia bonti. Okay. Na bebre na so na ye kan say de na ye kan say obi ho ma sesi a so na we odidi ya sesi a na wakwa akoda e very bad habit. Because de na me kan say unya da pepepe already na ankasa no okwan ya unipadua fa so e digest aduane na ankasa ye de even impo say won da ye mpo a wadidi a wote fa akona etisen na wasan ye den asanda. Nti ye kan say obi a odidi ya pepepe no wakwa akoda no ya obo ebe hyehyew na ye mun renuane mu a ebetimi ankasa ma anase ebetimi prone to say heartburn ya ye kan wansi. Okay. Ade a obi a ne bo hyehye ne pa no say we no udi beans a enya de abo hyehye no betimi agyaida. Okay. Ota di beans. Na say
se yɛmfa ne sɛ obi a odi beans nso ɛkyɛ like ɛto aso more no na sɛ ne yɛfu no secrete more hydrochloric acid a ne chances sɛ when heartburns ya na sɛ get ya yɛ ka ho asɛm obetumi ayɛ enya because no beans na ankasa no ɛyɛ more of uric acid enti no wo top ne up ɛka ho a etimi ɛma utimi nya sɛ heartburns na when you be ka kakra fa amane obi a obo hyehyew ana so obi a unya heartburns say ubetimi agyan nneoma bia ba say wo wi amane a obo no ebekọ so ahyehyw amane ne na amane so wa onum say ade bia na say amane ne say ensesawa no amane so wa no ensesawa so wo ho ba ne ensesawa wo on say no ye nam a owi a emutimi kawo anase won se wankasa no owia won se wanu mutimi kaw wafunumu kaw because of this uric acid no eno na ewo amane mu a ema wafumu ye den na se owia otis wafumu a da kaw ni tituru kura ne de ya na ache no se we nya fresh one na cha yes enti ye kan say de we obitimi any kind of fish there is accepted but ye kan say bia say we obi nso a wo heartburns ya na say we obi a we pro na say wo say heartburns grabo na se obo hyehyewa saa nneoma we se wotai amane se wotai a ewo se wutimi ya dan atwe ho firi ho ena obi a ope milk bebre ana se any dairy product milk na koye ne ho odonfu kumfo se obi a owo serious heartburns ana se obi a ne yefun ye ne yapa e ka ne ho na so no milk pepepe within 30 minutes per pin no ebeba form because the etienne say milk ankasa no ewo more of alkaline enti say any acid nisia etimi e balance e ma yibinya the normal pH that is from 1.5 to 3 we know normal pH for the stomach no. But within a shortest time no wo san binya condition bi e friend of lactose intolerance eno nti ne can say milk any dairy product na e yama nkwala but milk enye ma empenifo because in empenifo no we produce more of pepsin and pepsin on na a converting more of protein na ankasa fan say enamo ayedi ne second class protein say beans mo no we no eno enetimi ye de ye ho adwuma by en rene na ankasa betimi aye dairy product say milk mo ni nkosua mo no eno no yade a low enti say what take mo no pin no ebe de ebe ba form kakra but say enya cha because say wo body ni nso ntimi digest dairy product ni nti no then na afi de wo say acid ni de release more eti wo bon say obenom ebe ye okay but within be say 2 or 3 hours e kona na afi de aye worse than that enti ye can say obi say wo obi a wo take more of dairy product e wo say utimi de atwe wo efri ho basically no. And now the last one I hear can concern about the risk factors here. Obi am say open more of acidic intake. They say when a kutu and I say abrobe. Ankani abrobe. And no more of acidic content. And they say udia a topic up and kasa and say acid na ye phone and kasa woman no. Ebi the ebe kan ho. Na ebi be kan ho so a wo chances say betimi ade abo afa wo soro no nso no very high sa man fa wo soro kra na ede yafunkuro ankasa de ade Sompa FM na dog mama mi sa we say ankai ne abrobe ya ye ka ho asem so bi wo ho a ne dwumadie na wodi ntema odidi anadwo ena mo doctor fo ne anim di fo mu a kire yesese opese digestion etimi take place faster se wudidi sa na ema ne bi se de betimi ebebo ntie bia makodidi a ebia anwumre kakra no nso no wotwe mu ho ebia me kondo benku na ni se mi di bat me kondo medi anasa apese ebia no na menya ya medi na medi anka na ebia anwumre meta didi to aso a no so betimi abasa ohun se da bia na ye kan se ade bia na ye ma advice no I will say ohun say too much of it no bad be very bad to your side and I won't say advice ankasa ye de be ma patient A no be different from patient B advice or osa and I say ye mukru na
unim say nimdie we wo ho nti udidi anadwo a okwa konom akutu a na agu so meanwhile already na nkasa no wo osa okay nti un say basa na say worsen problem ne kra okay but depending say yes any oma ni nyina na e wo say wonhu say wonni yafunkro bia okay ena eno so no enya de e wo say wo ye da eto aso okay because the more na wo ye to aso no na eba be ye o habit okay and wonnim the amount of uric we know hydrochloric acid and kasa e produce ye wo nipa bi wo ho no ma won say ye wo bi wo ho a odidi asisi ana digest se wo yo bi a ote sa en wo se nneoma acidic foods no e wo se wo take bi ade na wadaro ma obi nya say se bia odidi ya asisi ana duana digest obi nso so de end digesting them yes we know obi wo ho no ma de e ya na e cause sa ne se nipa no omu produce more hydrochloric acid okay enti no on say ye ma say range of 1.5 to 2 liters no obi wo mo kra na say nipa no o produce 2 liters within 24 hours okay and I won so na bia wo produce bia 500 ml do even 1 liter enti say nipa sa no say udidi a ebeche ansa na etimi digest especially with fat and protein okay because mostly na no yen fan say carbohydrate inu an there because of acid na ewo stomach nenti stopping the stomach and the final digestion no co end in the small intestines okay but say we taking your my proteinous diet and na say no ma anwa na say slade na mostly na nkasa no yafun no edi dwumason ewo ho ansakra na kwa kodu wonson ketwa ni mu okay enti no when you can say depending on when uric acid we know hydrochloric acid level na e produce no eno na e betimi aboa ma wo digestion na tina faster okay enti no it means obi odidi ntem ma na is ne hydrochloric acid no o produce more enti say what is na say wo san kodi say wo didi enoma eye more acidic e betimi a cause irritation na say edikro ankasa be ma o yefun no okay Dr. Eric Mafu na busiafo ye ne no etwetwe nkomo e wo Healing Point dwumadie so Sompa 93.1 Kumase ene 20 other affiliate stations e wo memo afa na nyina brekro na Sompa TV o multi TV decoder ne so no mesro e wo share live enso e wo www.sompaonline.com mo amo pesa mutie fa online so adaro ma mo share ho na muntie ensempa bi enfa mo ntoma no na mo fa mo bra na do cafe yanko symptoms signs and symptoms ede na ebebo aba sisan ebe ne beba be mahu se nea ebobo be de e bia mepese ana se heartburn se bi pese eyeme ana get bi pese ba so enti dodo na ya na se ye ka se bi obi o heartburn sa onum se ye de ye image no eto so a ye be hu se enye oli se o mene mo nko a be hyehyew okay na ade ya na mpempi no dodo na ye de ehu ne se se udidi ewie ana se unidi ye krampo na ohun se obo no ankasa hyase se ye den ewen ehyewa ankasa eno no ye the first sign ankasa ebema wa hu se se heartburn si ana se get ya ye kan ho asem de ewo ho nti wo first sign ankasa ebema hu se obo no be hyehyew ebedwan wo ankasa ema we no wa hu se heartburn si na ye den aba o nipadua nim okay ena normally nso no de ebesa mu ahu pan se oti chest pain ankasa because obono obono ankasa timi ye wo ya asa se wo behu se wo mene mo ehyehye wo ankasa no wo behu se we no obono ankasa ye wo ya ena yesi belchi na wo ho no ma wo se na se okesu enti no mo aya no mu didi atu ma achi no wo se kakra bi no okesu kakra bi no okesu no ni nyina na ya de a we no say heartburn so ye dan ebo nkaye because ebasa na de ma okesu ne say o stomach content na nkasa bi na na say yafun na nneoma bi a e de wo mu no abo aba obo soro no enti na abibia na obo nse na ase bibia be hye obo na ye wo bi ho no nso a ohun ne say ase bibi wo ne bo a wo say wo pese ye de ofe okay but ontimi nye de emfe na dodo na nso no ye woni pa bu a sisi a obonse na ntasuo bebre ayeden aba nanu sisi a na aba nanu but the abemu hu ne say efri o stomach ni mu na eba nse eno na times no eya na ye very more whitish okay than
normal saliva no enteso ena kakra bi no obon se na enteso a de abawo no kakra bi obon se na enteso a de abawo no de tie ne se ye glance na ankasa we produce enteso na ankasa no ye mfa se salivary glands no eno na obon so enti se ode wonsa e hye otekra ma sepe eno obon se within a shortest time pepe obon se na enteso e da ba e ho na glands na ye de ewo okay na eno no normally no is there for salivating ti se hu aduane pepe automatically obon se na enteso e de aba wanu but obi wo ho no ma de ye kan se hard burns a ono de abribia obun senente so e de ewo nanu ko se basa na e de nozeti na nkasa by wa na ase wo boye de efuno ase wo pese wonye de won fe eti ni nyina anti se ka se hard burns nti ye kan se ye gastroesophageal reflux ena yi no ba ko anase in a layman no ene bi amfase bi o kan se hard burns but hard burns ne nye se obonko ana ye de ehyew sensunsu anso a ye kan nyina no nso ya de etimi ye de eba obi o hon me o ha abon se na ne sima abutu kura na se ne sia ye de ebu asa se ye wo bacteria na se other infections and cause etimi causes aba too much of acid ne nso timi e causes a ho ana o se so ebu obi o hon me o ha abon se na ne sia ye de atu bu okra ne de ne mu na edwidwi yes me hu say yi ni bi pen e ma otimi de to nanum na o yes ase de wanya kase bi enda nanum yes I had ni nyina no na enti e can say tooth erosion ni na so ya de nso a with this hard burns no so timi e den e kofa ba e na afi de e be kakra o mna aduane kra na woti ya wankasa ewo omne mo because e kuro ankasa na ya den aba acid no abo anase o stomach acid na abo afa wo soro no e ma fe de e de ekuru ankasa ba o menemu no eti se we no o no nsu se o mene ade bia pepepe de no obun se na o menemu no ye de eye wo ya e na bebre nso e ma wanum nso ye nyon okay because acid no ye nyon okay anti the more na e ba o menemu no o chance nti obun so bi wo ho no ma eho ha won se na ne menemu aye no nyon eho ana ne menemu aye no nyon enti wenmu nioma bebre ho no ma ye ka ho asem ena bebre na so no the last one so say e de ya wan kasa timi ma o yafun no okay enti ye ka ne say gastroesophageal reflux no ene when also no e somehow related almost say yes enti say obi yafun kasa ye ne ya e wo se wutimi hwe say acid no ena a produce more ena etimi ayi amaman ni nyina ye den afri ho ena ye say aka yafun ne honam no ena ama onipa na ye den ababa benya osane dia say ye saade a onipa na ababa benya gastroesophageal reflux okay ba say bia say ye bacteria bi na cause ulceration ana say bi o ma cause perforations ankasa and the bacteria no specifically say we know H pylori and e bia say causes a eno na bi ehun say bi onipa no we na ulcer enti ye kan say yefun yare ana say yefun kuro ni bebre na so gastroesophageal reflux as a result say the stomach content no ye acid no a produce more and na eji amama ni nyina ye de afri ho ana say de ne ye kan obi asa na we no ayi ne yama mama nyina ene bi odi anya we no this gedi kan wasem abusia for Dr. Rikimo for some ka kire wo se wo hia na wo hia waje nkwa kire for ben ena ebesini we say e wa pomoden kwan so mesro ye ba bebi ye homa no na yakọ akọfa ye tiefo ne ya frefo ya dofo mo hwe ye no so wonom ede kakra wasem bisa wo anasa wo de kakra ya wo de beto de doctor akan so no akwanya eda ho ye ba ebesa akọ Dr. Rikima Fonchen na ya hwe treatment or prevention kwan ben na ebefa so esi we say nyina ho kwan 0551 931 931 0551 931 931 Samsung 0548 931 931 0548 931 931 mai mi enu nyina no ubetimi afre na wode kakra wo no wetimi ede aba. Hello, good afternoon akate sorry good afternoon. Hello. Mebacho, good afternoon. Afternoon.
Me pacho wo di ni baby a wo free. Yo. Amalia mpacho yentie o why? Amalia me so dum why no volume no mane kwa form kra na etie ye fa phone ni mo why? Pacho yentie o. Pacho me so me bo ya me yasa me bibia na de semester me ka se me butu kakra dia na ediana na pese e free minimum ba. Okay. Na dia na pese saba. Mate, doctor wa hanti ye be din komo why? Yo Mate. Yo. Hello, good afternoon. Afternoon. Papa mpacho di ni baby out free. But the farm quick na motakwade. Takra de ta de phone na ho ye. But you be on you. Odaro ma ye da se pasa wa frɛ ma yentie we. Me so me a gina me book na ma fi. Bibia na ma fi me na ma fi gina me book. Okay. Mpacho doctor wa ha say no why? Ta de kra de ye branch ni bi on to come be hwe on tentem pa. Hello, good afternoon. Afternoon. Oba pa odi ni baby out free. Me pacho free jache. Pramso enu ya jache. Ana adakwa jache. Jache samso. Me pacho yo dofo odi ni wasam wa wona yenkoso. Me pacho me bisa doctor say me ba 3 years o itu ni skala ni su bubu. Okay. Enti o pese o hu se eye get di bi na ha na say ya de foforo. Sompa FM. O 3 years. Ni su bubu a na bubu. O ti ni aduane a e den. Okay. Pacho mate doctor no be kasa why? Hello, good afternoon. 0551931931. Hello, good afternoon. Afternoon. Papa Pacho di ni baby out free. Free the chance here. The chance on Pacho adaro ma yentie why? So mama as 8 years me kakabi me. I'm still bien. I'm still woman na let's no papa. Now send a papa. Pacho. Okay. Ana na anu ya kura de me wi ade and me want to be akoto mo me wi ani mu de na so ati e pa wine e so kura anu so entu e na Pacho mate doctor wa hasenum ti obehwe kwan ya obefa so aboa why. Hello, good afternoon. Afternoon, madam. Me Pacho udi ni baby out free. Ye fam na ya me taxi driver so ma son kwanta. Asroma so kwanta Pacho yentie o. Na me try for ya any problem pa ntina na ata mani abia pa so me fed up. Me ye phone no etimi ebi okwa me ni bi na me ye phone no aye kakaka na me ko me nfe one side no na ye me ya it started there 3 days ni about answer me ntimi ko private ana me ntimi hu se dia anajo bia 8 o'clock na me di na ha me uti ten ya me hu aduane na ni ya ama me ye phone ha me pa yi na be no doctor na doctor bo me bia ni bi won ma fata se bia me bia na tete Na ya fo wa ifa. no wa so son kwanta Asroma wo kra de watu adu wo ye kwan yi so a mate doctor no be kasa sese a wate. yo Ye wi so the number beto dwa na wa frɛ no why? yo si ka me hu ba bi won ka na nka ma bawo Ya wa hwe overseas he ye ndem ma mencha okran sa na doctor aba. Ehwe overseas wo ho. Afa radio ni nchen hwa baby a radio station on nchen hwa dey also 21st clinic. Udru ona ka kire mate ni drivers no mbesi why? okay Ye wi so the number ni doctor number ni beto dwa na wa dey ka frɛ. me beduru amefe Ye wi kra the number ni beto dwa ye di nka frɛ ne nkasa why? okay na da se be Yo na ya yanso ye da was last caller. Good afternoon. Hello, good afternoon. Me pacho di ni baby akasa free papa. Me ka je free nyane de Obama sunya ne pacho yen kwai. me pacho na me di and the boy sitting the beach and say me fa to pa le de nyelo bi ba na me le be sai ba na say le me di beach no me say e sai ba di me so kin to pa le de nyelo na say doctor be ke me group ba me ta no Mate doctor wa hase no munti why obehwa ma bibia ye fine why obeyi wa no
Ebusiafo Madaroma Monfa enche he fieje wako de apeke bako. Last caller catch kwata good afternoon. Oh, good afternoon. Good afternoon, madam. Me pa show dini baby afraid free. But I'm going free Papa. Yo kaka pa show yentie o. But I'm a good one the person. Me kwala mfaze. Mama ni yeye yale ntemkra. Nti de bi a kwala ni problem o mo yifu. Ama da we ama nto kwa be o Nigeria. Mama no way. Mama no bi o ni bi. Nto kwa dan no ma ndi. Mbondi is wa free. Because of that quality. Jina so amen kate no why? E phone number na be frame am no why? Anyumra be phone number na kasa oba why? Efra. Doc. Yeah. Mama no kra de Mama na anya de. Asemu. Anya de sa pa na tie se de papa na kana. Wanya de na yenko amale on de din kan fra bibia ni. Wono so sese wodidi aya na aduane no. Jeja ne bo pesa fe kwa ne. Enti normal. One ayi kwasi nyina atade omu nyina de na se e fa de pro. Enti onse fa college no bebre na omo frɛ ye no. Dodo na ye emfanse problem se de e kan wasemi. Se content ni nya free stomach na se e ba obo ne dia. Enti se ya na clear sign se wodidi na se we no o te se obo na hyehye wo dia. No a clear indication and kasa HSS get the asset in. Okay. Anti normal omobo SSU omono I was say omutimi etu anamona itimi ya. Okay. And about so man no mbusa kakrafa or we no musene hono. Na ija chini no se ne ba 3 years. Yes. Enti no the thing say omu hu omo dentist that. Well, first attempt ne say we can hu dentist. Okay. Sense bibi sa say enye se bia say eseno ebetimi akwa yes infection either bacterial infection and say bia yeast and I say bia viral infection be na etimi other causes are. Okay. And aside that instead the can say no so too much of acid no. Enti bia we say utimi hu dentist now we say if say any problem bia anya say any infection bia na causes are there then na baba be a problem with the acidic aspect no. Okay. And I feel there ultimate to an money I hear you can say level na yet me try scan so am na we say possibly a sanet here there then I feel there will see it me a more nipa na drone yet me normalizing na ultimate nya normal pH. And to mom last one the first clinic mom na yen sanhwe mon ma wonom na ya so waso ma so o se ne yefunu peto da bi crown ti men ko private ya on se no can say o se ya on e ba ya na o santi won ne fu baby on se ne can say the more na acid na produce more no ankasa na etimi di kru ankasa etimi to any portion ankasa wo stomach nim. Okay. And etimi de say o how we dey eba enti no mo de can say e wo se otimi ye dey etu anamo na oba na etimi ye dey hwe no. Okay. Enti Obama sunyane. Yeah. Ono so de no ono na o can say o say Obama na say na so problem. Obama no say ne ma no ho. But the last but your friend o sunyane na o say o take druba na say no say ye. Takwa ni no say ne ma me na ye no sunyane ni no so ofa dro bi ma na say o say the beans. Ama hu say sa benti no. It means say one thing is say wadi beans na hu say eba na nkasa no. Osirishi ekuru ankasa ya na ewo honom. Okay. Ekuru betimi e bia wo ne yefun na ankasa na se ne esophagus region no. Okay. Enti o se we no otimi eba na yetimi hwe no. E no no so osunyane. Okay. Na sunyane nso ye branch regional hospital. First gate in hwe ni ma be ATM esi na ya na wakoho why Obama sunyane ya na wakoho dia my dog. Ya wi an sa ya bre na so nti no ya prevention as a treatment no 1 minute be yeah idea when you can one asem ne say idea bia na containing more of when acidic content no enye ma ye di kan bobo ho na obi anso take more caffeine so we say utimi the eti so. Okay. And aside that no say fast spicy food no so na we say utimi the eti mo. Okay. And I was say utimi so maintain o weight and so
the more na we put up more weight in so ya de between so ya we na how because so ya kesia anadwo didie bebre ne so no e wo say yetimi ya den ete so okay na we no etimi ya den eboa enti ne treatment so no ye kan say or how we eba at least we say yetimi so assess wo yefun no trust can ma na ye hwese bi a kro bi e wo mu ana so e wo say yetimi so e check wo acid level no so na ansan yetimi kura hu adura ye betimi dia den e de amount enti no e wo say un say wo how bia na so ye ne dia ya be kasa fa hu ene ade bia na ye medical condition bia no say all the bat 21st clinic all the call any of our branches are ye betimi aboa na ahotonzo so etimi ayodia okay and ye na was papa yo obi fa number na to dwa na wache ani pa mi no bi na minim say Mrs. J also wache ah okay enti there me ye can say 21st clinic say wo pese bia wo frɛ na yetimi eboa wo ewo ayaresem a obetimi afrɛ me number na yetimi edi nkomo okay 0540 311 311 0540 311 okay me de ntia kase koma ye operation manager okay manager Daniel okay manager Yakupon sha no obo adwuma pa enya sem ketwa ena me ye manwen sem mechia no and nice medical chia no no and 21st clinic staffs na especially Sister Sarah okay we no war Enkranza branch okay Yakupon sha Sompa okay and me ankasa me wife so Yakupon so nya de nsha enya no I was here for I am for Jumedian and Siani and Control said there was a papa name 21st clinic here branches so who don't see Yatia who they go almost 15 regions 15 branches and the war all the 16 regions a war or mem has said no monte mesro Bomadiana Kumasi has said no my overseas Alpha Radio and Chen where you bema and Nana Yaw Asuma son quanta Bomade or Chenya me ya udi and Nekola no went to me ama Edwada bla ano papa no na efre doctor number no so ehwa overseas Alpha Radio nchen ho ehwo na obehu ya sanso na temanso community 1 Roma safonachi wo pe yade a wonsa ebeka 21st clinic sanso na abusia kaso bom road enkoko atani ata stadium main gate nhwe ani mu ho a na obehu ya go so ya ne success fm no ewo go so abotan so edi nhwe ani mu oboase call junction Kumase Kwantempon so wenchi abusia ja wanchin ne kosunwane why mo am wanchin nyina say obetimi akosunwane regional hospital no hwe ne mo wa first gate no ba bia ATM ni sine ho na obehu ye brekuma Chris FM enchen ho pe tachimaje nkwan FM hwe ne mo taden so yade a obehu ye wo ho efie kuma na bana taxi station ba bia wono melody coordinate no sanso na Nkranza Presby Bank no ehwa hwe ne mo na obehu ye ko fodua ye wo old green ba bia na kan soja fo no canteen ewo no Enkran Domi St. John's Seshi Debi so Seshi Drabo so Takwa yani Roma store so no so edi enimhwe ya mane 0540 311 311 0540 311 311 Doctor Eddie no Doctor Odi na 0540 now 311 0540 311 311 busia fo momodiana monfre Ebeneza owo eye medie kuma we ye NIB officer wo se wotie dendende ye dase sanso na Germany Mr menu ewo ho ono so hwedwumedie pasa na bo fedu me papa wo ho so ye chia papa ye on fedwumedie eni agro ye sorry so na happy wonderful and blessed one birthday free DJ Tofia Kwawono NSR 1 general manager Mr Collins Amupoku Mr Collins Amupoku do na friend no Tofia Kwa odi ni nua na edesa birthday we say ede Emma yewra your friend Sylvester Pepra eye lecturer ewo eye Irish University watchre mathematics ewo ho oye lecturer ewo Irish University UK na ni kromo eye doma amasu
doma ameso wo Ghana ha se na DJ Tofia kwa wo se yemfa birthday we say emfa emma papa na yen kan cho se Nyankopon enkosoa enshraw wone eye obasame na ede ma onto nkwa ne momo ahoden apomden na onkra said dia wotie no wonom epe wo santi no wosre nyamepa enede ama wo na ose mwayonkofo ya edam ntem no so Nyankopon se omo odo no enye kese ewo esontene happy birthday to you we say every same any DJ Tofia kwa to Mr. Sylvester Pepra of UK. Na eye freezy, nana freezy, mi ankasa mi nua bema kwabna yeboa eno no ane abrantie nso eye centre ni mapa mi senior no no ewo Otech Media School. Kwabna na ya wawo denti misre nya mepa na edema wo nua doye da yentem ne so Nyankopon so nkoso a ema no entra fon fra domo enko adomo tutu anamo NCA won hwe so onkra ewo abra ho ema semonte no wife and the woman nyina ene me ohene yire yesi ma happy birthday nyame enkosoa enhra wo pi ebusiafo yemfa seda ema yankasa ye chief producer school fees dwumedie wono ne na so na esipa nadaroma na chese oye adomboa ya wo hwe ye esa ehu ye ewo TV no eso na osa etie ye MC aho afa ho nyina de abonebo ye nuanom mo TV ho no so no ye da wonom enyina ase papa Joe ni Joel eni enuanom kaye nyina aseda enkam Buffalo mu nyina ka ho ebi sanso na Rex ene ne dom yadamu nyina mo ase Dr. Eric Mafo ene obeboa ye na wode nkyerɛkyerɛ pɛi de ema ye mi akata market esia mapa oba kokko plantain chips efie jewa akɔde nkete esia nyina ka kyerɛ no no ma ho ofe ene wono so eboa ye ema wote ne nkan wa pomden kase no so me sorry so na dwumedie enkaye no atoa so de amamo midin de ohene ire maami akua ye bo asia manyame ya adoma wo kyena 7 pm no so boy enwumre na no hilipo adwumade repeat ebetwegu ewo eye TV no eso Sompa TV yakramo